de bema baye wo ba bia na waye me no me kama kyerɛ wo safi de ba bia de maduro no me nsaso ma kyerɛ adware ekom ne me wontoma de ba sika kura me nya bi hwɛ mabusuafo nyinaa ma ne si afi de ayie no a wayie no mesre wo se kyerɛ maseɛ na ukoba na di adodode ba na mi di a mahunu di efiri sidabi aye ndi anu anu manu adidi hu firi ya mranti bremu ani ya maba bremu abedru mpampanso mi kyerɛ wo misa ameda ene de na aba woze papa na de ukoye no mafi wo na nso se wan kyerɛ mi mu a enapa de menu na efiri se mpanimfo se etwe echiaso etwe echiaso echiaso Asante Kasa muoduye me yakani ba me Asante ni ba mi framanse ye na Asante Kasa ye yefirimu ye kan o man na se a ene adwafo akwo na piece ye ni yayi eti Asante na Asante Kasa ye kan na kuku duro Enka ne hu ka Mit Charles na wohe yasa ba opanyin de bisese na ase ibetia ba kwasem enchire mu de makasa bi bae de ma di bi bae de makasa kwa bi bae tete obi ka tete obi kire okani ba unchi pa ne hin nana akwaba mejo so miwura ye penententino ye nche nana ene ye hwe kasa bia ye ta kasa di nipa beye biara ye beka ne ho asem di obeye biara nipa beka ho asem ana de nipa beye biara no nipa beka ho asem de na man panimfo kasa bisi nana eda azimiwura jumadi a yedie eka obi nko nanka amaso na de wo mane maso no wasem obeka fa ho enu nti die nipa obeye bia ebeka ho asem wo ye papa ye kan papa yi ono papa doye kuroma ye oman nya hoho bia ona maye duane maye de som hoho ejabofo ono nso ti se na nya hoho a okọ wiram na sanu ma akura na obeku na ode ba me som hoho sana wo ye na santi nana jina tumunti opie kurum no kwa jano we uka kana sem kura wahu ode ne kwa himfia nana esan se okum na mbra no nti nana nya na he de obeye ni wiase bia wamfa na mo ama yebeka abofo nyina de na mo ko wahunu se da bisa se wakum na mde akona na himfie da ye no nso yebeka na pani defo bi kese na tenase
no won ponko bebre na papa ne ye na dwen se obetu kwan na kwan na wo tuo no wo nya ne ba ho oni ne ba kwala ketua be ma ba ko ene beko enti bra papa no boaboa no ho so obetu kwan no o hyehyɛ ne niema nyina gu ponko na chi ne sanse papa ne ba ketua na ekɔ na wo mo nkɔ ponko na chire enti no papa no ne ba ni nyina di ponko na chi ena wo mo nam fom a na wo mo kɔ na wo mo akopie kuro bim pie kuro mu a ponko no ba wo mo hunu no hwan nom sina ehunfo na ebai ebedu wo no na ponko ena niema gu na chire na ye ne a ye ni wura no ne nam fom odu kuro mu na kuro mu afọ kan se monwe papa enyo ni ati ni dina ati se wo ye defo kase enu otu kwan no wone ne ba hyehyɛ ne magu ponko chire ne ponko na munsansa sa wa bra wotena ponko na chire a wodo beko papa wa anya de se de siti ni dini ni de wo ye de enkyere se ono a o mu twa mu kuro no mu ho pedru kuro no ko tia no ka kire ne banse kofi me doba adie fie nipa yenti ponko no semfum so ne ye kura atwam metena ponko na chi na tena bire bia ni ponko na chiri ho eka ba bia papa no ebetena enti papa ne tena ponko na chire no na kwala ne di ponko ni nchem ena papa no ne de nkomo ko no makopie kuro fufuro so kuro no mu pie so no o mu zu fiti no anu amsina info na ebe nko ya ponko na panni bi ti so na ne bakola ketua bi awia bi bona akola di ponko nchem na tete mpabo akura we ne na sisi form na edi ponko ni nchem odu kuro wa na kuro wa voze ebi num tiri modern wiase papa wo panna wo wanyini na befa form na ma akola na tena ponko no so no wo pani no na wate ponko so na akola keto na form ebinum tiri modern ya de ehunu bata ya ni tiri modern wo ne baso se ya na mi hunu de ameka kura adenti na ama akola no momu ntena ponko no so na wo nante form a wo de akola no na form na te ponko so ebra pani ni du kuro nu nkwanti ano ogaje nze me bakofi adie fie nipa kaninti asem o makanti mahu se ma yemfom so papa ni firi suru si fom enu ase me ba kofi fo ponko no mienko akola no so tena ponko na chi ma papa no di ponko ni nchem enkomo omu kono omu nudi omu kono omu sa kopie kuro fufuro so opie na hofo asem aye kanze ebinum sha basa proye ebinum ntete maye kura abese penna wono wato ne ponko no wonam foma makwala aketu ana te ponko ti wedi asem wedi anya ha ka yedi wunu bi adenti na papa no a wati usika to ponko wontena ponko na chi odu ko ti anu papa no si fom ka kire ne ba no se kofi ade ofie ni pe yeyi anwe ya na kwantu oni yankoduro ko ne pie zukane no yesi minim sika ho faso ana minim de edi sika ye na wo na medwene wo ho se ntini ye nyina ye nam fom yesi matopo nko na me nam fom nti edom no ne ma anya adwene yedu ko tia no me furu ponko no udi minche ma yebedu kro fufuru etosu mienu no ewon sofo asem aye kan se ebinum tiri modern mo hwese omi am ye pani me te ponko chi
na wo me ba kwala ketewa wo na mo fom awi akakraka iso enu ntimisi ema wo ba froi edu kura to so miansa hofo nzo se me sha basa pro minim ba tete na mato me ponko na me dia makwala ketewa na me panmu mi na fom kovi asem antifie nipa kan bebrebe wote ne sei na kuruna no omoduru so etoso miensa no na sutade kesie bi wo ho papa ne kan kire mbanse kofi ade ofie nipa yenti me diponko na kire amayemfom so bebre yenyi ne amane firi ponko na chi ni anchechire ye basoa panin ne to ponko no twini nsuo num se ponko no ngu na asɛm mfa ne nsɛm nkɔ efiri sɛne nipa abɛyɛ ne wiase bia ɛbɛka ho asɛm enti sɛ nɛ obrɛsi uye ni ɛka sɛ usika yɛnte ase a obrɛ na unya ya ɛbɛka okɔgye sika duru ɛbɛka obɔ korɔ no ɛbɛka enti me ka de ato tiri mu sɛ de nipa abɛyɛ ne wiase bia ɛbɛka ho asɛm Mr. Charles, esanse dwuma die menu na edie. Na yentu agama bronka munti. Yedi besi ha ne. Ebre ne da foforo. Ebe kire nkrabia. Mit cha show na wo hei ene opani de besese na wo ha sei. Edin kire mu ebe nkire mu tete bakwasem tete obi ka tete obi kire. Ena opani ni ya badan na ono so ede na adwene nyansa bi cheye kwa miko break aba nana de besese na asena yawo nana mpanyin si Mpuansa Ntiamoah mpanyin kasa bi se ya no patch say nana medase kasa Mpuansa Ntiamoah papa no edi Ntiamoah yidin din kase wo busua bi mu Ntiamoah na ye kana sem no ono no ndi osi so oware ya no ye na adwen se odi atoro ni nkontompo ena ebedidie ti wotena sefa adwene kese na okọ omo ayi tire ho ka kire omo so ompese omo wie na pampam nwi nyina ebesi na tikọ omunche ni tirinwi numu miansa yemfa mfiri ni sum ha emesi ni sunche mu ha ni yemfa mfa ni tiri ha emesi ni sunche mu ha na omunwe na tikọ ho nyina akokwa na omunya pua entua na pampam na sayie na woyi ya ni atwa nwi nkuruwa miansa etua ni tiri ho no ene ede beka pani Ntiamoah di ne hu se Mpuansa Ntiamoah na papa na dia no ya ne se ofiri kodom na eba endi se ne obeba yom so a no wode nkra bre na yom so hene wo ye ma pie ku bi se na o kina nyame ya dom a meba mpaso aso aye bi a mayie se me bana se ono manfo otimi kirase a medim tirito na kire se na natimi kirase a Mpuansa Ntiamoah de ne krabo afode se yenkunu Mpuansa Ntiamoah she na kwantu ase no na ne yere wa banoma bi a wone ne nete na akola na banoma ne ntomasini ene se wo krabo hini bia no wo kone na ase a ya na papa no je no de atwa na sene na ne kokum nyina gu ho na wokọ na oba ni abodwa danka
ni esi nkonwa ne de ama na hwe papa ne tiri hu a ya we de nkutu afefa ntemu na ipua no miensa tuatua ho a wantimi a sika wo pe enu otwa to mutiri so no motua Mpuansa Ntiamoah wodi di ni tiri no a ayie na wayie no na ne yere nimu ayie na wayie na se oda se ni kunu akọ no aba no odi adododi aba na udi bie mekai kan dododi a ahwe a wonti ase odi akọ no de ade odi baba fie wo ba wo sudwai oba wo so akụkọ otoda no oba kurukuru kan ho otoda kura baabi ni amane nantwie enu ne efre na dododi ade a wodi abefi a wo bedie na oyire no manyina nigye se manya dododi bi abefi o nti ma momaje ene makwanti mfinu mashia bofu bi a wachame na apra mumfanya duane mame adododi Mpuansa Ntiamoah da bia wodi ni tiri no bekokuru fufuru bia so bia no obia ntimi nkyere yie no ase enti di ope ene no odie na no odi bafi a na ema na yire ntoma fura na ema na duane die enti na ne yire no anye na adwen se obebisa no ayie na ase wakwa akodru kurobi wo ho efre ho tutu wadu tutu pe na omo ka jenze nana kwana waden krabre se da duana se na no obeba no nana se ya nwini hu ye na se wo mpani fo ya mo akwa no po ya obeba be bokuru yi enti achiame ene nana ekwo benkuru mu nana so ma achiame se yenko ne yenko fa Mpuansa Ntiamoah no ne yere emre no ebra no okọ baabi ekọbọpo wodi ni tirinwi no koji sika baabi no yekofa no ba obaye no ena tutu hini ka je nze wo maame pese me ka kire wo ukunu yi a wayi no wo se adadua nan se ne wo beba ha se utimi me ehunu ukunu yi na wayi gu ni tiri so no ase a me ka kire ofiri ha kopemu nkina kuruma asase eda ha ni fa nyina obakọ kwansina aduonu ha aduonu mede ni nyina ba kyew afi sika bai obabe na ese yehwe na yenhwe no ade bi a obebisa firi me wo hene wo so ma me hunu wukunu ayie na ewuo ni tiri so na se a ajapade a mede kyewoni na ebe din be nwanwa se oba wo hunu ajapade etisa enti oje pini se nana de odi mami mi kunu de akono de bafie mi edidie nanso de odi mami de asase o japade o obedimi wa me mabedidi wa bra omo papa kura wu a ombedidi hu enti nana waka amate enti bra Mpuansa Ntiamoah ko ba bi baaye na wodi adodode baa no omdidi me na ohwi mu ache na edru da suomu no ope na yere ne nada oba asimi wura de be ma baye wo ba bia na waye me no me kama kirewo safi de ba bia de maduro no me misaso ma kire adware ekom ne me wontoma de be sika kura menye bi hwe mabusuafuo nyina ma ne si afedie ayie no a wayie no mesre wo se kire mase na okoba na de adodode ba na medi a mahunu die firi sidabi aye ndie no anu manu adidi hu firi ya mranti bremu ani ya maba bremu abedrum pampanso me kire wo misa ameda ene de na aba wo se papa na de okọ ye no mafi wo nanso se wan kire mi mu a
ɛna paa deɛ me no na ɛfiri sɛ mpanimfoɔ se ɛtwɛ ɛkyiaso ɛtwɛ ɛkyiaso ɛkyiaso ɛyɛ Asante Kasa mu duru ye ebra bɛma wo yere da gya no ho ama wɔ na ne da no oba no hwehwɛ de afiri wo no ebra wode ne ho ama wo pɛ de oba no bɛka wasumsem bia papa enka koku ewutwa ha kakra kan me de wa o adwa jai wi ne o ha o so hu enye na wone ne da na bɛma ne tene ba bi no odwene no ho a wo kan so wontwa nka ho akɔ mfa mawo enso ani gidie ne mpam agoro papa bi a oba ne ni die nti o kan ye no no akotwa ma no nti etwa echiaso me yakani ba me yasanti ni ba me firamanse ye na Asante Kasa ye firimu ye kan o man na se a ene adwafo akwo na piesie ni yayi eti Asante na Asante Kasa ye kan akuku oduro Enka ne hunka na seso Asante Kasa ye kan akuku oduro enti oba no tata Mpuansa Ntiamoah sa no azu oba wo me nso me ko ado wache e de la wuye eye de wanti ase ana ye dai wazu mi wura na de mesrewa se de mesi afi wo ne odo na si aba no enka wo kire me wayiye na se a enka me pe na ba be ma ko ho na oba achimni to ahwedai nti de ba ya no se papa na ka kire se ye na mayiye no de etua me moma so ha no edina me de amana obi antimi nka ntimi nya dodo de ba fie no ya frɛ no nya sempa nka kire wo yere nya asempa papa hiawa wo be ma na babo ho bra nka kire wo yere wate eni tua me moma so no okan na oba papa na se de wakan ekura ne ene de obetimi bia ko no okoba bi fufuro na hada bia na ne nson no akoje oba na ne kodo okwa ase na wotwe ansa no aba na ne kodo no na oba na dada ne sa wose papa senka de etua mo maso de wo ka kire me de se wo se me wunya sempa wo nka kire me eno de mate ase na de etua benkum ha no eno nso ye frɛ ne sei wo se hwɛ abanoma nye bapa etua inside ha ne sabenkum so ha no a etua na ni sunche mu a na tikopo so ha no wo se abanoma onye bapa papa abanoma nye bapa se oba nso ba wo de abanoma bai wo ko ba bi abanoma ntoma sinya wo de da na agiko na fedi de na abanoma nye bapa wo be yati ase no adan no ho ama papa no na kana wo twimienu se da dua na aso wa bonu kuna bona ani kununka na papa no ko ba bi ansa na wa ba tutu ho enti oba ne ye na wen so oba be ma no nso obekọ bia ese woji nani ansa na wakọ fi se wo kọ no onim dakora obeba ntinyi no ana ya ye ne chenku ba kosi ha ya bono chenku ba kosi ha wa kire mienu mu ba ko waso nya sempa nka nkire wo yere ba ko so ye abanoma nya bapa na third one o kire mu konna enso de atwam iwa enti omo wompemu a omo gi wo mo ani no oba no se ene de ani gi amede wo bekomu no ebeche de ni gie ade a waya maminti wa kire mayi no mienu ase na aka korope de mi wura so de mame na me nso he ene meton me ho amawo obaye do konkanche ene madan wo buwie
wode me da me du bowie enti ana na dwi nyina sa wo se ye na kora wo kire ma yiwe yase a na ye na baba ma bi ko ho na ni abere afi wase wie nu de frɛ na niwa ni mu awere ho aniwa we nipa wani kosua enimu awere ho se wani kumni ebokete kura na otiase a otiketifu wo kira a wotimida ti aniwa ni mu awere ho mi wura nti wei medase ene waka amate ene de efiri sabri ko de opeso de mi ye bia mede me ho bɔ afɔde ma wo efiri ho no na setena no be na wotwe no ko na mienu so a wo bɛkɔ tutu ho no na nigie no kɔso papa no tu kwan kɔ ya wo firi ho ba no wo bɛkɔ tutu no ɛno maame no di mirika kɔ ɔhene no ho kaka je nse mabisa me kunu manya makobisa me kunu no manyamu aye no na ayie na wayie ni nyina na emom hweye no wa ni mihamo wahene nse hwe ade we wade atwa Ghana man nyina ho ahia ekura ya wo ba se wo mu ewu bi ekura ntimi na ye de ni aka ti so kire mase a he ma ye ho nkrata ayi ni je bibi amsem de ba ma wo bi ayi ni se wotimi ka kire me ne na wokunu ba na ye nokura me de chew meet chow show na metaphor na kakra na yasremre efrahwefo ho na yakọ break kakraba so he sisia do be ni so be subscribe no like no share video yi obey yakoti okuna no asem obedi atro obeyi okuna ma ana yaba Meet Charles Show. Subscribe, like, and share. When you say Nkomo Yode, Nana de Bisen Nkomo Yode. Nana Obaya ko hinenim. Okoyi okunama. Okuni actually nwi sisi tiri hu. Abano ma biara anya ana Onya sempan kanjiro Yere. Abano manya bapa. Eni waso nim areho emiensa bakusi ha. Enwini bakusi ha. Ena ba me akiri ma che ne Yere. If it's empanyin se etwetwe aso ana be me de ho akoka na Yere ana ne kokoma sem na sem bi sha dakam no woko bi so akye ne Yere obaye so e de kwa bontin o na kyerem yeah le ko si ye ne se oba no nso afa ne kunu na chi akoka kyere wo hene se nana na wodi achedi bia sika akọ ne nsase ne niema wodi amam bia wasi sugina ye ne no me ka kiro mikunu oba agoro koso na pua ne etua ne moma so no ye frɛ no nya sempa nka nkire wo Yere di etua benkum so wa no so ye frɛ no abano ma nya bapa na we di ani wani mu awere ho na papa no nso ko baabi ode na ba no man ntoma eni twa na sene ko enti bra papa no beduru ye na Yere afredi esani gie na boroso de obenya bia no wanya woni kuna kira wie enti ani gie aba ba ma no oni ode oba no beka bi oba no nso misa no hwe ani gie kwan so a mu no ena agoro koso na nanu ahimfie die kete etwagu Mpuansa Ntiamoah de na konwa si badwam no abetena na ahwe ni tiri hu ni na yie bi a wayie na wote ho na Mpuansa Ntiamoah to amachi ame se mumisa na se na de onim so onim de
Fejo bisa nse wini etua ne moma so ha no. Edini no ye frɛ ne sɛyi. Nana se ketefuo mu ntwangu nana no mate agum ne edi asa. Nana ko ya wo se untwa gro no na men kan kyere Mpuansa Ntiamoah se wini etua ne moma so no. Me kan kyere ne sɛ wunya sempa nkan kyere o Yere. O kan ne Mpuansa Ntiamoah ye di. Nana ni bisa nse dina mato ama wo no nte sa na. O se nana waka. Nanso me gidie ni sɛ de aka de untimi entudi. Na gro nu ko na nu obisa na de etua benkum so enso. Me se ye frɛ ne sɛyi. Na twa no ho a oba kan kyerɛ akyen ame sɛ mon kan kyerɛ nse ye frɛ na banoma enye bapa. Na bra ohu so ohene na bodini mienu no ne yam hye ne sɛ na Yere no asɛm a ɔka kyerɛ no no ani ayi a woyiye no afedie ne bre kwa wieye. Ne bre no kwa wieye. Edi wo mu kotwa e ho a ne Mpuansa Ntiamoah ase na de etua nifa ha enso e kyerɛ sɛ wo se we de unya sempa nkan kyerɛ wo Yere na we de abanoma anya bapa dia ene de etua nifa ha no ye frɛ no aniwa enimu awreho. O kan Mpuansa Ntiamoah ase na watwa wonkwa no ohini nyansani amana nti aba na enso na wa kyerɛ asem mayiye yasi me Yere kombete no ache na no wonim de na Yere nso ayɛ wɔ n'akyi. Wenu na esanse wo se ohini timi kyerɛ ase odi ni tirikyenti. Mpuansa Ntiamoah kan so odi ni tirikyɛ wo man no. Omumfa ni nyi wo man musuo no obi amfa nya hwɛso de ene nkaye se nipa bi abayɛ ho se kwakuya nansi bia wa wie ye beba. Enti Mpuansa Ntiamoah etu ni chei. Eri chei bu ni nan konson na nanu de ebeka se yabo opem. Obi a yedi ade abo na aboduam bia yabo opem. Tiese agro wa topre nya Mpuansa Ntiamoah de ntirimi na kodi akogura topra ma adi aye no yekukunu. Na bra agro no koso na brafo ba. Mpuansa Ntiamoah de tiri beche no. Ewia katawa bia na ebo ba ewia no mienu no miensa mu ho na watimu no. Agro na ekoso nyina na Mpuansa Ntiamoah na wo tonko. Na woda agro ni dede bebrebe obi aye kokun wo ye twa ase akokun si machira wai obi aye twa ase akokun wo na azu wachira wai na wachiri na wai ne o mini na aye kokwa ande ahi na hia wo empanyine si ye huru wo si meniso meti ase na natroso e twa ase akokun ase machira wai enti ebra wo tonko na no be kyerɛ ayie no ane woni fa ha sani wani mu awere ho ye kukukura wani kuma obeda wo tonko sa na banuma no baaye obaya no se papa na ye kokun we dia mentoma ewe me ma de kwa me minye bi no akola no abanuma no ko ye no ko yi ntoma ni firi wo papa sinim. Otewa wase meka se winti abanuma anya bapa. Ndi samia na mewo no na sigi kokumia. Ndi kantoma sini. Nko beba be pafiri masinim. Abanuma bi anya bapa. Unya sempa nka nkyerɛ wo Yere. Ebra meka masempa kyerɛ me Yere no. Monhwɛ amane ene nsohwɛ busua makomu. Free sabre no nananum de baye ensem kan ye se
wayɛ ɔho sɛ Mpuansa Ntiamoah nyansani na mpanin si yɛtwe ase akokun wa Enka sɛ makyira wai Mpuansa Ntiamoah na makyira wase no ono Yere te wa mfatuo nkɔkorɔ no bɔ na maka nkyerɛ nsa adwuma a woyɛ wakatua a yɛdi tua wɔ na dɔɔso nkɔyɛ saa wofa yɔnko na ne bedi nkɔmɔ a ne ni asomdwie nkɔmɔ eni nkɔmɔ bi a ɛbɛsɛ ewu nua na du nua bɛkɔ awudie mu na wono Yere te na sɛ wone oyɔnko bi ka kokoa mu asɛm a wo ba ya nka nkyerɛ wo Yere wate mpanin se daa waso unya bo Yere amane ye me amede masɛm ansene mitiri mu anya wa me ka kyerɛ wo na basini wutirim free sabre no kɔ no Mpuansa Ntiamoah dini ɛbɛhyeta wo mu baabia ɛnɛ Mpuansa Ntiamoah na ma kyerɛ wo kwan ɛfa so a ɛbaayɛ no ɛdam ase ɛmamuni tia adeɛ na ɛmamuni tia adeɛ na miticha so na wo hwɛ sɛ sia na akyerɛ Mpuansa Ntiamoah unya asema Enka unya asempa Enka nkyerɛ Yere ana abanoma enya bapa ana ene wa ni mareho sa kasa minsa mu duye a wose ode bon ho ban na yɛda wasipi yɛde n'adwumadi besi ha na dasane yɛbɛsa ba na ase na kasa nkyerɛ mu odi nkyerɛ mu ebe nkyerɛ mu abakwasɛm bia ya mati bi no waka bia yɛdan akyerɛ yɛn tete obi ka tete obi kyerɛ a what meet Charles show so na wo hwɛ se si asa wo hwɛ ya do bit mind se wo subscribe na wa share na wa like button no wo click so hwɛ won sani fa so bon se atwere subscribe kokko bi sa click so na subscribe se dwuma de woni gye ho a na se wo asemfo bi na wo question bi se wo pese wo busa na o de ba na so bete na ama wo moye meet Charles show e de dwuma de ni besi ane medamase